Daasebrɛ Osei Bonsu a wɔtɔ so mmienu Mampɔnhene, Asanteman Nifahene, Asanteman Awisia hene. Biretuo Piesie, Biretuo Dehye Kronkron. Daasebrɛ Osei Bonsu a ɔtɔ so mmienu yɛ Mampɔnhene, na Daasebrɛ no yɛ ne mmrane. N'ahendin no ankasa ne Osei Bonsu a ɔtɔ so mmienu. Edin a na obiara nim no ansa na ɔbɛyɛ ɔhene no yɛ Saint Oswald Gyima Kɛse. Aborɔfo din akɛseɛ mmienu na n'Asante din nso mmienu. Na ne maame yɛ tikyani a yɛfrɛ no Ama Sɛwa. Ɔno nso ne borɔfo din ne Mary Hildman Gyima Kɛse. Yɛwoo no wɔ afe 1939 mu, 31st December 1939. Ɔkɔɔ sukuu wɔ Kumase. Na sukuu a ɔkɔeɛ no, yɛfrɛ no Government Boys School, ɛwɔ Asɛm. Saa sukuu yi ara na Ɔmampanin Kufuor kɔeɛ, ɔne ne nua Addo Kufuor. Saa sukuu yi ara na Kofi Annan kɔeɛ. Mpanimfoɔ titiriw titiriw pii kɔɔ saa sukuu no bi. Yɛn nkwadabere mu no nyinaa, yɛnyini bɔɔ mu. 1945 ɛna yɛkɔ start school wɔ Kumasi Government Boys School. 45 na classmates from 45 bɛyɛ 51 ɛna me megyae government school hɔ, yɛde me kɔ Osei Tutu Boys Boarding School just outside Kumasi. Na Nana deɛ, ɔka government school hɔ toa so ɛde kɔ n'anim kɔpem abere a 54 yɛsan mmienu na yɛsan kɔhyia wɔ Prempeh College. Daasebrɛ toa ne sukuu so wɔ Prempeh College wɔ afe 1924 mu. Ɛhɔ nso wɔne Ɔmanpanyin Kufuor na ɛkɔhyiaeɛ, na wɔn nyinaa wɔ Butler House. Ɛkɔ Prempeh College so a, the same house na yɛde ɛkɔɛ, Butler House. Na kasa nye mu yɛsusua no primary school, infant school mpo no, Nana school na wamfrɛ no ɔsɛe a, wobɛfrɛ no Saint Oswald. Na can you imagine, Ashtown ni, Asante New Town akwadaa na borɔfo din kakraka yɛde ato Nana so, Saint Oswald Kɛse, Ɔgyima Kɛse. Ne maame, Miss Gyima or Teacher Mary Gyima Mampɔn sɛbi de hyeɛ, ɔne the first Ashanti woman a colonial times, mɛka sɛ 30s, 40s mu, ɔmo yɛ no education officer. Saa time no yɛde ne maame no kora kɔ aburokyire training, nti ɔbaeɛ no na sɛbi ne ba koraa so ne saint. Nti 30s, 40s mu ba 50s mu nyinaa no, saa time school boy biara a wɔ Kumasi na government school no koraa no, yɛkɔ school biara na egu fam, but Nana deɛ, ne maame education officer ne ade, ɔ making sure sɛ Nana wahyɛ ne sandals na ɔde ba school. Na nyɛ no nko, ɔba school soso a, satchel. Ɛnɛ nnɛ nkwadaa kɔ school a, bag de di akyire. Saa time no bi ni baabi koraa Kumasi, but Nana deɛ na ɛda n'akyi, leather satchel. My school yi nyinaa, saa time government school from class one to best standard seven no, na Nana ɔda mu ba fie, ɔbɛba ne sandals ne satchel. Akwadaa biara ne bi na nea nea ɔde ku yɛn koraa ne sɛ ɔba school abɛ na apple hyɛ ne satchel mu. Miss Gyimah make sure sɛ ne ba no ɔtete no sɛnea yɛtete buroni. Na sɛ ɛdu sɛ yɛanya break na nana akɔwe n'apɔl na na ɛno efi ahyɛn aba ne adeɛ yɛde mmirika di n'akyi yɛfrɛ ayɛ sɛ ɔsɛ ana Oswald Oswald aka mi o ma mi bi yɛn nyinaa bɛdi n'akyi na n'apɔl yɛn n'akyɛ ne awe. Sɛ yɛpɔn nkanka akyire no na sɛbe wonim ne hɔ no fie a wofi Manhyia wokɔ Manhyia Palace a cross roads na wofiri hɔ a na wowura Palace kwan mu hɔ no na nananom fie the second house from the corner wode wura Manhyia mu ɛhɔ na nana ɔne ne maame ne wɔn te. Nti ɛhɔ nom ara na yɛne yɛnyini yɛgoro. Na adeɛ baako nso a yɛde firi yɛn nkwadaa berɛ mu koraa ne yɛ table tennis. Na na nana ɔyɛ such an athlete ɔnim table tennis ne akyerɛ ɔde bɛtoa tennis koraa ɔbɔ koraa ma ɛna yɛ nwanwa kwa. Yɛde kɔ school yɛde wie secondary school. Na house secondary school na yɛwɔ no me ne nyinaa wɔ uh, same dormitory Butler House uh, sɛ athletics a yɛbɛkɔ na na wɔ sense of humor yɛtumi sere yɛn ho sere obi mu aka nyinaa but sɛ obi nkɔdi nsɛmmɔne na naka ho deɛ na na nyɛ saa deɛ ne da ɔdi ne ho ni clean ne maame tete a ɔde maa no no na na Ne dressing, ɔpɛ dressing. Afei na ɔpɛ asa so. Na mmom sɛ nkwadaa bɔnesɛm deɛ, wanyɛ bi da. Menkae ne saa. Mebɛtoo Daasebrɛ wɔ Prempeh College. Mmerɛ a mebaeɛ no, na ɔno wɔ Form 4. Adamfoɔ deɛ, na yɛnyɛ nnamfoɔ, ɛfiri sɛ faako a ɔno na ɔteɛ no ne nea me meteɛ no, na ɛmu twe. Ɛna afei nso so, Prɛmpɛ College deɛ yɛbu mpanyinfoɔ nti akwadaa a ɔwɔ form one wɔntumi nkɔfa ne panyin a wɔwɔ form four adamfoɔ ɛma no nyɛ yie. Wohuru koraa na wɔdwane. Nana adeɛ baako a mehu ne ho a m'ani gyee ho ne sɛ na wɔbɔ mmɔdene yie. Nti Prɛmpɛ College deɛ mmerɛ biara no a yɛ mmerɛ so na yɛbɛma kwaa no, na nsɔhwɛ a yɛyɛeɛ no, na nnipa a ɛdi kan a wɔn di enum, wɔn yɛ nnipa enum a yɛdi kan no, ɛne sɛbe wɔn a nnipa enum a wɔn twa toɔ no, na headmaster wɔbɛbobɔ wɔn nyinaa din wɔ assembly hall wɔ closing assembly. Ɛno nti no, Saa mmerɛ no, ɛsiane sɛ na Nana ne class ne wɔn na wɔdi kan nti, term biara yɛbɔ ne din a, na ɛma mete ne dini. Ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛmaa metee ne dini kane no. Ɔkɔ university no nso wɔ Nkran, uh, Legon, University of Ghana a ɛwɔ Legon, Nkran. Ɛno nso no ɔkɔɔ no 1966 kɔpem 1970. Ɛhɔ no, wɔde ɔyɛ economics, ɛyɛ history, ɛna ɔde political science kaa ho. Wɔregye ne nteteeɛ wɔ University of Ghana, Legon mu no, ɛna ɔhyiaa ne dabikyi, ne hokani prɛko pɛ a wɔne no atena mfeɛ 50. Ɔhene yere Nana Agya Kumaa a edin a ne maame de too no ne Janet Dorothy Owusu Sekyere. Daasebrɛ wiee University of Ghana Legon mu no, ɔkɔyɛɛ adwuma wɔ Ghana Commercial Bank a Legon Branch. Ne so mpɛ nti no, ɔnyaa akwanya kɔyɛɛ adwuma wɔ Ghana's Parliament. 1970 hɔ nom no, na ɔyɛ clerk wɔ Parliament. Ɔsan bɛyɛɛ adwuma wɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology, 1970. Emu ara na ɔde bɛyɛɛ registrar fi bɛyɛ 1975 kɔpem 1979 deɛ na ɔyɛ registrar. Ɔsta ofi aseɛ registrar no eh, na afei ɔbɛyɛɛ senior registrar 1991 na ɔyɛ senior registrar. Na yɛka sɛ osua mmaranim no, law no, na ɔsan de law no a ɔsuaeɛ no nso yɛ adwuma. Nti chamber a na ɔyɛ adwuma fie sɛ lawyer no yɛ JJ Pele and Company. Na ɔreyɛ ne nyinaa no, na ɔresan sua adeɛ. Ɛwɔ mu a na wagye deɛ yɛfrɛ no study leave yi anaasɛ ɔkɔgye n'ahome nso na ɔresua adeɛ. Na ɛno deɛ ɔyɛ no aburokyire. Nti ɛsiane sɛ na ɔwɔ administration nti no, na nwoma a na ɔresua akyire nyinaa na ɛnam administration. Nti ɔsuaa adeɛ wɔ University of Manchester ɛwɔ UK ɛna Warwick another ɛno nso yɛ university baako ɛno nso wɔ UK saa ɛna Oxford University ɛhɔ nso ɔsua adeɛ. Ɔbɛdii adeɛ sɛ Mampɔhene wɔ afe 1996 mu, 1996, ɛberɛ a na Otumfoɔ Opoku Ware ɔtɔ so mmienu redi adeɛ sɛ Ɔsantehene. N'aberɛ so na Mampɔhene Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmienu suae de kyerɛɛ no. Nti Mampɔhene nso deɛ adwuma kɛseɛ paa, wontumi mfa University adwuma a woyɛ no nsan nkɔbata Mampɔn deɛ Mampɔnhene ho. Nti na ayɛ sɛ ɔgyae na afei ɔdi Mampɔnhene no nko ara. Ɛsiane sɛ Daasebrɛ anaasɛ Mampɔnhene Silver Stew yɛ awisia hene nti no, ɛberɛ a Otumfoɔ Opoku Ware ɔtɔ so mmienu kra kɔeɛ no wɔ afe 1999 mu no, Daasebrɛ wɔ Seibunso na ɛhwɛ akyire sɛ Asanteman awisia hene hwɛ totoo nneɛma maa yɛkoraa Otumfoɔ Opoku a ɔtɔ so mmienu wɔ Ɔbɛnem bosome ne da ɛtɔ so 25 wɔ afe 1999 mu. Nti na bɛyɛ sɛ abosome bɛyɛ sɛ mmienu deɛ, ɛfiri March ɛkɔpem April no, 1999 no deɛ, na kyerɛ sɛ ɔhwɛ akyire sɛ Santehene. Na Ɔsantehene nni hɔ a yɛfrɛ Mampɔnhene Nwisiahene. Nti ɛka ɛɛ sɛbe ne ne dibrɛ a ɛwɔ Santeman mu ho. Ɔdii Asanteman anim hwɛe ma Asanteman nyaa Ɔsantehene foforɔ a ɛyɛ Ɔpemsoɔ Osei-Tuo ɔtɔ so mmienu, Asanteman nyinaa wura. Ɛberɛ a Nwisiaa hene Nana Mampɔnhene berɛ a wɔn na wɔtɔ akyire de ma Santehene no, ɔtee saa asɛm yi, wɔn nso n'ani gyee. Wɔfrɛɛ nananom aman hene nyinaa baa Kumasi ahemfie. Ɛhɔnom na wɔde Barima Kwaku Duah too dwa sɛ ɔno na seesei wɔn nyinaa pɛ no sɛ ɔmmɛdi Santehene na ɔmmɛhwɛ Asanteman so. Nananom aman hene deɛ, mo ara mo nana ne yɛn. Yɛgyina hɔ pintinn, Asanteman ho nko ara na ɛhia. Asanteman nko ara sɛ nkɔsoɔ na ɛda yɛn akoko soɔ, na ɛda yɛn akoma mu. Enti, me nananom Kumaseman, mma mo nsuro hwee. Aman hene taa mo nyinaa mo akyi, nti Asanteman deɛ, ɛbɛkɔ so na ɛbɛkɔ so. Ɛberɛ a Yerua Ɔsantehene baeɛ no, amanneɛ kwan soɔ no, ɔsuae de kyerɛɛ Asanteman. Na Nana Mampɔnhene, amanneɛ kwan soɔ no, Awisiahene ahwɛ atoto nneɛma ama yɛakora Otumfoɔ Opoku a ɔtɔ so mmienu ahwɛ ama yɛanya n'ananmusini a ɛyɛ Ɔpem so Osei-Tuo ɔtɔ so mmienu. Amanneɛ kwan soɔ no, Daasebrɛ Osei-Bonsu ɔtɔ so mmienu suae de kyerɛɛ Yeru Ɔsantehene anwummerɛ a Ɔsantehene suaeɛ de kyerɛɛ Asanteman ne Kumaseman nyinaa. nana ase yɛ nsu, Mampɔnhene. Otumfoɔ, Ɔsahene, Otumfoɔ, Asanteman Nsia. Me nana Akua Mmoaboakye, me nana. Nana Boahene Nantuo, me nana ne. Nana Sɛ Bonsu, me nana ne. Ɛsompa me nananom de som Asanteman, saa ara na me nso mebɛsom Otumfoɔ ne Asanteman. Memfa nsuo nnyina m'anom sɛdeɛ Otumfoɔ Otumfoɔ kasa da. Wofrɛ me anɔpa o, wofrɛ me awia o, wofrɛ me anwummerɛ o, mesuae yareɛ, mɛba na mabɛsom Otumfoɔ. Sɛ Otumfoɔ frɛ me na sɛ mamma a, meto me ara me yarewa na mesrɛ so so tu Otumfoɔ ntamaseɛ. Daasebrɛ mmɔdemmɔ ne ne som pa a wɔsom Asanteman nti no, n'abrɛ so na Asante Mampong ayɛ Permanent Vice President de ama Asanteman Council. N'abrɛ so nso na National House of Chiefs ɔbɛyɛɛ Standing Committee Chairman. National House of Chiefs Legal Committee no na ɔsan yɛ ɔyɛ chairman. Ne nyinaa akyi, ɛyi nnoɔma atwerɛtwerɛ a sɛbe Ɛwɔ hɔ sɛ bi a yɛmfa biribi nkɔ ɛɛ nwoma mu te sɛ newspaper mu anaasɛ magazine mu ɛno nso na ɔyɛ editor in chief. Yoo meda mo ase ɛm sɛ Daasebrɛ Ɔsɛe Bonsu ɔbaa National Service House of Chiefs hɔ akyɛre yie ɔyɛ nipa bi a yɛbu no papaapa. Nti yɛtee ne wuo no ɛhyee yɛn because obiara nni hɔ a ɔtee sɛ ɔyare. Na nipa a ɔyɛ the second in command wɔ Asante region anaa Asanteman mu na National House of Chiefs nso ne mmɔdenbɔ a ɔbɔ no ɛteɛ no ɛhye yɛn nyinaa. Nti mema abusua no ne yere nyinaa yɛakɔ ma wɔn hyɛden. Ɛɛ Daasebrɛ deɛ nneɛma bebree na yɛde bɛkae no. Nea ɛdi kan na ɔyɛ lɔya. Nea ɛtɔ so bio ɔyɛ registrar wɔ KNUST ɛna ɛfiri hɔ nso ɔkɔfoo Bannwa kakraka yi a ɛte sɛ yi. Ɛɛ wo ne no hyia a ɔyɛ ɛɛ forthright. Asɛm no sɛnea ɛteɛ no ara ɔnni ho agorɔ. Ɛna law no nso so law no nso so ɔnim. Nti sɛ yɛhyia saa a na yɛka ha wei ka ha kɔ ha a yɛntumi nsi ne pi no, papa yi sɔre a, ɔkasa wieɛ a na ɛdan mu hɔ ada dinn. Nea ɛtɔ so bi a yɛde bɛkae no, yɛkɔɔ ɔmampanyini hɔnom no, na afei na na yɛahyia wɔn. Nti ɔbisaa nananom nea ɛha yɛn. Yɛyɛ nnipa nnan na ɛkasaeɛ, na ɔno na ɔdii kan kasaeɛ. Ɛna ɔsii ne pi sɛ aban ba so aba so yi, ɔnhwɛ na ɔnhwɛ nananom yie na ɛyɛ Ɛɛ, baabi a amammuo wɔ biara no a yɛayi nananom afiri mu no, yɛmfa nananom nkɔ nkɔka ho. Airlines bebrebe, regulations no a yɛayi nananom afiri mu no, titiriw ɛfa nsase ho, ɛfa local governance ne adeɛ no, nananom mmɛka ho. Ɛfiri sɛ ansa na Kwasi Buroni amammuo bɛba no, Na nananom ne yɛn nkorɔfoɔ wɔ governance wɔ hɔ. Nɔkorɛ a wɔka nti, ne pɛ ɔyɛ pempen, ɔyɛ frank, ɔnfa asɛm nsoma obiara, he's so frank, so forthright, nɔkorɛ wɔ mu no ɔka a, ɛno ara no no. Oh me me deɛ, woka me ne ne ntam deɛ a, nokorɛ ni, house hɔ, yɛbu no as an elder statesman, ɛna sɛdeɛ meka yi, ɛfiri sɛ, mebɛyɛɛ president wɔ National Sɔkyi the last 4 years a afei nso aba abɛka ho mmɔ no, ɔyɛ nipa a wataa m'akyi, wasupɔto me papapapapapapapa a ɔtumi ma akwankyerɛ. Mmerɛ bi wɔ hɔ a mekɔsra no wɔ fie, ɛba meeting nso a, yɛn mmienu koraa tumi tena hɔ nom di nkɔmmɔ. Nti mahwere adeɛ a ɛmu ɔdu yie. Na mmerɛ menim sɛ ɔrekɔ yi, ɔno ankasa de ne sunsum no bɛhyɛ obi mu ama no abɛtaa m'akyi sɛnea na ɔtaa m'akyi no. Ne buo ne n'anidie a wɔde ma no no nti no. Asɛm a wɔn bɛ wɔbɛka no, ɛno na efie no nyinaa de yɛ adwuma. Ɛna na ɔsan Energy Commission yɛ no ɛyɛ aban dea, former chair, na kyerɛ sɛ ɛhɔ ɔyɛ adwuma ma aban wɔ Energy Commission. Ɛna Land Policy Steering Committee, ɛno nso aban committee no bi a ɛwɔ Ministry of Lands and Natural Resources, LAP. Ɛno nso na n'amampɔnhene ɔyɛ member. Daasebrɛ wɔ Seibu nsoabrɛ soɔ na Mampong daneeɛ. Mampong Water Project a ɛnam so maa nsuo baa Mampong nam Daasebrɛ wɔ Seibu nso nsa so. In 2014, President John Dramani Mahama inaugurated the Mampong Water Supply Project in the Ashanti region. The project has the capacity to meet the high water demands in Mampong and surrounding areas that would increase from 2.5 million gallons per day to 10.5 million gallons per day. Have expressed their appreciation for the rehabilitation and expansion of the Mampong headwater. There has been a vast improvement in water supply in the entire area. Mampong water project na ɔmo ayɛ no aboa Mampongfoɔ paa. First na yɛ ho kyerɛ yɛ wɔ nsuo mu. Dasebrɛ tuu ho anammɔn biara ma nsuo a sɛbe na ɛnni Mampong ma ayi hɛ Mampongfoɔ ɛbrɛ ne sukuu a ahodoɔ a ne universities ahodoɔ a ɛwɔ Mampɔn na wɔn so ngrawa kɔpɛ nsuo ɛtoɔ twae. Sɛ university aba hɔ no ɛbaa so ne pɛn so. Ɔtuu ho anamɔn ansa na ɛreba. Na sukuu bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no St Andrews Training College. Ɛno ɔhwɛ ma yɛpagyaa mu ɛbɛyɛɛ no eh, university yɛ a yɛde kɔkaa university bi a ɛwɔ Kumasi a yɛfrɛ no Akɛntɛn Appiah-Menka University of Skill Training and Entrepreneurial Development. Sukuu no ne dini nna fam. Dasebrɛ Osei Bonsu abrɛ so na Mampong akwantempɔn nyinaa no, yɛyɛɛ ne nyinaa kamakama a ɛnnɛ Mampong baabi a wobɛfa biara no, sɛbi mfuturo nni baabiara. N'abrɛ nso so na ne nimdeɛ ne n'akwankyerɛ soɔ no, sukuu ahodoɔ ahwete wɔ Mampɔn asase so. Daasebrɛ mmɔdenbɔ mu no, ɔboaeɛ ma Mampɔn adane afi district mu aba Municipal Assembly. Mampɔn na anka ɛyɛ district um, assembly. Ɛno no nhemfo yɛ a wɔdeda aman ano no, sɛ wo man no aduru sɛ ɛbɛkɔ n'anim aba bɛbɛyɛ yɛfrɛ no sɛn a municipal na wantu nan a wonya. Bɔ mmɔden tuu ho anammɔn maa Mampɔn firi District Assembly bɛyɛɛ Municipal Assembly. Post Office a na ɛwɔ Mampɔn, sɛbe na ɛne Mampɔn din no nkɔ. Daasebrɛ mmɔdenbɔ so anam so ama Mampɔn anya Ultra Modern Post Office a yɛbue ano nkyɛeɛ. Ɛsiane sɛ ɔyɛ mmaranimni na ɔmfa ne mmaraasɛm nni agorɔ nti no, na kɔɔto dan a yɛtena mu di asɛm no, na ɛnyɛ Daasebrɛ fɛ. Ɛno nti Daasebrɛ tuu ho anammɔn. Ɛnam so ama ɛnnɛ yi Mampong wɔ Ultra Modern Court Complex a seesei yɛtena mu di asɛm. Ɛnyɛ ɛno nko, ne mmɔdemmɔ mu ne n'akwankyerɛ mu no anam so ama nsɔre ahodoɔ a ɛwɔ Mampong mu no afa ne ntoma pa afira. Wɔbɛsi kɔɔto dan koraa a wɔbɛyɛ no sɛ wɔbɛyɛ no dantia no, wɔne wɔn tenaa ase kekaa maa no kɔyisii sɛ dabi, dantia mfata Mampong-man, enti yɛyɛɛ kɔɔto no aborosan. Adeɛ a ɛrehaw ɔman yi yɛ galamsey, yɛde sɛe yɛn nsuo ne yɛn nsase. Daasebrɛ Osei nso gyinaa n'anammɔn mu hyɛɛ sɛ ɔno n'asase so deɛ, Mampɔn nkontonkyi asase, Amaniampɔn asase kronkron no deɛ, wɔnhwɛ mma galamsey mma hɔ. Ɔhuri gyinaa sɛ ɔno ne kurom Mampɔn no deɛ, Mampɔn man no nyɛ kuro no nko ara, ɔman no nyinaa, ɛfiri Gyama ase ara kɔ ara kɔpem Adwira ne ne aman hodoɔ a ɛka ne ho nyinaa no, ɔmpene ma obi mmɛtu galamsey wɔ hɔ. Dansebra berɛ so na Mampong Police Command no nya wɔtramɔɔden officer a wɔn di mu dwuma. Saa nso na ne mmɔdemmɔ soɔ no ne n'akwankyerɛ soɔ no wɔboaa ne ba Adwira hene barima Wɔsɛehwɛ deɛ ɔtɔ so mmienu maa Adwira nso so nyaa Divisional Police Commander wɔsaa ne bɔtɔm sika wɔsaa de boaeɛ ma wɔn de sii Adwira Divisional Police Command no. Yɛhwɛ Mampɔn a, Mampɔn wɔ DVLA, Mampɔn wɔ Water and Sewage, Mampɔn wɔ Police, Mampɔn saa wɔ Migration Officer. Edwa a na ɛwɔ Mampɔn. Wohwɛ Mampɔn kɛseɛ a, sɛdeɛ Mampɔn kɛseɛ si teɛ a, na kyerɛ sɛ dwa no mfata wɔn. Nti Dasebrɛ bɔɔ ne ho mmɔden kɔpɛɛ baabi wɔ Mampɔn hɔ ara ma yɛbaa dwa no mu kakrakaa, sisi adan guu mu. Na Mampɔn hene Dasebrɛ Osei-Bonsu ɔtɔ so mmienu sɛ ne nnwuma pa a ɔyɛeɛ nyinaa no nti wiase huiɛ anaa? Wɔhui hu paa. Ne saa nti, Kwame Nkrumah University of Science and Technology a ɛka universities a agye din wɔ Abibiman mu ha no, wɔbɔɔ n'aba so maa no doctorate degree, honorary doctorate degree, a yɛfrɛ no Doctor of Letters. Ɛyɛ November 2013 na wɔde saa abasobɔdeɛ no maa no. Ne nyinaa akyi no, Wowura university bi a, wobɛhu sɛ adan akɛse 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 na ɛsisi university. Baako, wɔde too Dasebrɛ a yɛfrɛ no Gyima Kɛse building. Ne yere yi a yɛfrɛ no Nana Agyakomah, ɔhene yere Nana Agyakomah, ne papa firi Mampɔn. Ne papa no de Owura Owusu Sɛkyerɛ a na ɔyɛ CID foɔ panin paa. Na ɛkyerɛ sɛ Daasebrɛ som a wɔsomyɛ no, wɔsom Ghana, som Asanteman, som Mampongman. Daasebrɛ adi adeɛ mfie 28 ni a sesei wakra de akɔ. Ɛda a ɛtwa to a Mampɔnman, Asanteman ne wiase nyinaa huu Daasebrɛ wɔ Seibo nso, ɛyɛ Akwasida a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ mfe 2025 no mu, ɛberɛ a na mmeranteɛ no mu bi sɛbe wɔayɛ nea wɔn ho deɛ de atia ɛyɛ Mampong na wɔba abɔnten a wɔde afutuo de ma wɔn nyinaa, wɔkyerɛ wɔn akwankyerɛ ne kwan a wɔbɛfa soɔ. Wei na broni se ɛyɛ impromptu, mpofiri mu. Nanso so ɔde nananom dini ɛma wɔn akwaaba ɛfɛ. Wɔn de bu ama yɛn, wɔn aba. Wɔn ara nim nsɛmsɛm a asi Mampɔn nnora ne nnora akyi. Wo sei wabɛsɔ me sisi. Afei na meda fam sɛ sɛ mmea mu me ho ɔde ne kyɛw. Wabɛsɔ me sisi ɛfɛ. Ɛfɛ ɛho nni mfaso. Nyinaa yɛ deɛ ebuo ebuo ma akonnwa yi nyinaa. Na nnipa kakraa bi pɛ sɛ yɛsɛe no. Mentwe mentwe nkɔ soro. Titiatiaa no. Mo nyinaa moyɛ me mampɔn adehyeɛ. Moyɛ me mampɔn me mma. Nti mpanimfoɔ mmienu no mmra mmɛkyerɛ me. Mmra. Deɛ wo wura Korɔbea Werɛfie Asante Kɔtɔkɔhene Otumfoɔ Osei Tutu Ɔtɔ so Mmienu a daa wobɔ ne din, wommɔ ne din nto aseɛ, wofrɛ no The Most Gracious Otumfoɔ, deɛ wɔreka nie, wɔse wɔda ase. ne wo som pa a wode asom Abaanua. Ɔso ɔda ase ne wo som pa a wode asom Asanteman. Asanteman da ase Daasebrɛ. Mampɔnhene da ase. Prempeh College se wɔn da ase wɔ mpɛnpɛnsoɔ a wɔde yɛ amanfoɔ aduru. National House of Chiefs se wɔn da ase senior member. Dasebrɛ asɛm sɛ yɛreka a, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛwie nnɛ nti no, kakra bi no no.